Yo, your friend me Kufiedu. So for friend me just for branch. Minianum asante man. The bamunche na ya. E tie. Yen nyina nim sɛ ne bɛn na wɔtwe ni. Ana ewura sante kɔtɔkɔ hene. Tifo sɛ su adubu. Ofrefre na de hye. Bibiala ɔte asante man. A wo yɛ adwuma wɔ ha. Si yɛ wo wɔ ha wo. Si yɛ wo wɔ ha na ɔte ha. Yen nyina kuro yɛ dia. Panyinfo de tu yɛ nim sɛ ɛyɛ Komfo na ti ayansabie. Akwa kuhihia mu a. Sɛ Komfo na ti. Ama sɛ yensomu a. Yɛnti asɛm papa. No kweri yɛ kɔhwɛ bi. Na areho. Sa ayansabie kɛfie tise. Na afi ejija. Ɛdan mu nyina sɛi. Emu nyama nyina sɛi. Ti yɛ bɛtena wa yɛ nhwɛ ha. Ma Komfo na ti agye gua. Nti nkura ahodo atwa asante ma hu nyina hyia no. Mu nyina ɛyɛ yɛ nyina yasem. Ni sɛ wiase obi nkasa futuo hye yɛ ni do na so gyahye ɔtɔmu. Obi abɛtwe ne sɛ ti mɛsrɛ mo. Nnuanom ma me maame no, me papa no, sɔfoɔ, adwumayɛfoɔ. Sɛ obi biala wɔte asante man. Ɔmɔ no homɔde. Ɛne nti mpanyinfoɔ ɛde aba sɛ yibi ma kakra bi ekuta obi a ketewa bi nsa deɛ wo bia efiti 1 cedi ɛkɔ akɔpem mpimani deɛ wo bia no yibi ne yɛmfanto futu ne nyina mfantie Komfo na ti na mpanyinfoɔ ani kan yɛ bi ebinom ayibi ama dodoɔ no aso de ba aka me ne oni yɛ duro beti bia ɛnu nti no mesrɛ mo mepa mo kyɛw me nuanom asanteman obi biala wɔte asanteman obi biala wɔyɛ adwuma wɔ asanteman kuma no nyɛ yɛ hia sɛ na Komfo na ti ɛmfa ne nkuma ɛmfa meda mu nyina mo ase na sikatua mu no sɛ wopɛ sɛ wotua sika no a bank yi a ɛwɔ mase ɛwɔ screen so hɔ nom na wobɛtua ɛyɛ wo sika no ɛde ato wopɛ sɛ wotua no wɔ phone so a bibia wɔ aseɛ hwɛ so ne follow instructions ne fa tua no pɛpɛɛpɛ obi si akyire sɛ wɔn yɛ so wɔn gye sika de waba wo nkyɛn a mesrɛ wo mampanyinfoɔ asonte ebia na nyɛ saa ne teɛ ne nyinaa mu no wɔ aburokyire ebi bia wo nyanka abɛboa ebia bibi ntimi nya adade nkɔnkɔyɛ ne phone so a ofrɛ ofie du agye kwa abrante me phone so a deɛ wopɛ sɛ ɔyɛ bia no menu bɛdi wo nkɔmmɔ ama mpanyinfoɔ nsa eti agye kwa mu so me number no 0242 978861 ofrɛ number yi a me ma mpanyinfoɔ aso ate deɛ wopɛ sɛ ɔboa bia tietietie mu so ɛna me ka kyerɛ wo ɛna gu screen na so no bɔmmɔden na eyi bi ma bɔmmɔden na eyi bi ma na asanteman ɛyɛ di Komfo na ti ɛmfa de nkuma me da mu nyinaa mo se sɛ matie na so pɛ onyame nhyira mo onhyira asanteman onhyira ewura me da mu nyinaa